Womu nuru ye highly efficacious. Womu aya resaye sononko na onuru ene kwanya oye wade no. Ema womu ye clinic sononko. Enti baby awo bia ye bo nka ye se ubetu mirika na anopei yade bia da okwankro fakọ 21st clinic kushia eye Dr. Augustine one na dwuma ye for Sister Angela en wona ka nyina wo de ayaresa edimu ena ebesom wo ene anopei ama bibia konkan enu achi ye nkrobata dunum no ni nyina eye adwuma oman Ghana emu ye kọ ye nim no medi wo ho nkomo pii e de akyerɛ but for now je wo mo number no eye call center number ofra clinic no be kyerɛ ba bia eben wo na wetume akọ 0540 311311 0540 311311 na wafre 21st clinic wo mo be kyerɛ baby a ubetimi akro na wakwakwaje wayare esa ewo ho enom. Having said that, a quick look at our menu this morning. Anopei no as usual, you best started the day with our word of motivation for your learning. Keenly follow that no ebe the weather report and enwachi no you beto so ye de enkomo ene anamontu ahodo a yahyehyɛ ewodwumadie so ekopem sɛ nonsia ebebo nonsia bo a yebekɔ fikasiem Sompa 106.5 FM Accra na yafa kasebo no ede abro kasebo a yemfrafra mu yese ana yebo eno kan ede emawo fiko ya bibia enim na eye krogin ena yede ema wo no yede ne nyina bebro ene anopei na yewie kasebo na wobre aso ne se Ghana etew sen ene dai ede ene ye wahia de wahia sem ene sen ne nyina wo Ghana Today so ubenya akwanya na wafre 0260 196062 0260 196063 na afei wafre wachre wadwen waka wahia sem waka wakoma so asem na atumi aboa. Of course, it is a Thursday morning, beautiful Thursday morning. It is the day the Lord has made, and this morning we need to be glad. We need to work in this day. Sebe ya yabrabo ebetume akonkan. It is the 17th morning of July 2025, and we are so grateful. Say erade aye enedei ede amayen simadua sanson abo anopei ede apa eye nonum ehon makane sa mawie no mamen kai wo bio say ye dwumadie eye very much interactive e social media no eso uko YouTube uko Facebook ni nyina account no eye Sompa 101.1 FM yesra wani die mu like ye page no share your videos no be mayen jawadwen kire ho. Let's get interactive. Bisa questions ewo ho enom afi contribute to the discussion no ewo ho ebetime abo ena ye Thursday yane NPP for etna se ye di nkomo Saturday omoko conference ye hwe emu ensem na ye di enkomo leading to womo early primaries ebekoso no. The basic question is what kind of candidate and a delegate was a womani economy, and we'll go behind these issues and give you analytical analysis here on your morning radio. Young fast that be my DJ Ken Sano pay on also Eboa Edia call a Facebook and YouTube no eso. Ne contribution very much appreciated if you say oka hombi ene dwumadie no ewie peye ewo ha enom enti maka eno esa mawie no yemfa intentem so a anopei yafutu esem afutu sama yade ebe no it is for your learning. Debia meka say it is for your learning. If you say abrabomu no se debia woten sama ebi etese ya ebetimi aboa ama wafa bibia firim e de aka wo de ho na wo de asachra ene emamu ama brabo akonkan e de ama enenti ena anopa bia yade eye enkomo ene adesua
ɛte sei no yɛde ɛbrɛw baabi bia wɔ bia nti anɔpɛ nso nyame ayɛ adom ama adeɛ akye yɛ deɛ yɛwɔ bi a yɛbɛka ɛde akyerɛw na yɛtumi akɔ yɛnim ɛnyɛ sɛ ebi a ɛyɛ nim ɛna yɛnim kyɛn wɔ na mmom ɛyɛ deɛ wɔyɛ mu ɛna yɛyi bi ɛde ama wɔ ɛno nti anɔpa bi a yɛda awurade ase sɛ ɔma yɛ bibi ma yɛka ɛwɔ yɛ dwumadie ɛso na nnɛ deɛ mede ba no mato din sɛ the stone the builders rejected. The stone the builders rejected. What did I say? Eno ene afutu sema anopei mede ma wo ebo no a abantofo etotwene ye no. Eno ene mafutu sema mede eba. Na matro say the stone the builders rejected shall or has become the chief cornerstone. The stone the builders rejected has become the chief cornerstone. Ebo no a abantofo etotwene ye no. Eno ne babeye edan no ni ti twiasobo. Mason fo ne beti asema mekan ase. Se wono ye adwuma na ye si dan a eya ye hwe blocks no dia efe na yafa ede asi edan no. Nanso eduru ba bia yebesi dan no nyina with all the beautiful blocks. Yebesi dan na wie no. Ubehu se corner no so a aka no. Utumi hu se sa corner no so no. Wo de block a efe ehye ho a enye ye. Block sini no a enya mesini no ototwene ye no. Obesia dan ne ho na wakwa akofa sa block na enya ototwene ye no. E de aba behye corner so ho ansana the beautiful blocks no etumi agina amana yeye. E de na yesu afiri mu, e de na yede ba yasetena mu. De amepesa no pe uhunu ene se onipa bi ani ho a oye kwasampani. Onipa bi ani ho a emfaso eni ni so. Onipa bi ani ho a yede ne ye bibi a enye ye. Obi awo ne so ene ne de a obetumi aye. Eno nti ena ye mpanin ekaye na Bible di ho adanse se ebo no a abantofo etotwene ye no. Ebeba be ye edan no titwia so bo. Onipa kura yabusua mu yayi no totwene eno. Sa nipa no eda ayie beba ena obehu se nipa na so wonfa so. Yempagya nkonwa oye nadwuma. Yentu canopy eye nadwuma. Kohanum koyese eye nadwuma. Onipa bia ni ho a ne so eni mfa so. But obia wo ni lane a odimuo enti dia aka ne se obi betimi identify ni lane na wadi ni lane mu eye. Enti anopei wabusua mu wo mamu wadwuma mu entemu a wote efi a wote hweyie na wan reject obi a efi se ebo no a abantofo to twene ye no dakoro ebeba beye edan no ni titwia so bo sa bo na eto twene ye no obebam ansa enema ayeye. Enti anopei don't be too quick to reject people. Don't be too quick to reject those who start poorly. Don't be too quick to judge those who don't do well. So be ade ye enko ye mawa. Don't be too quick. Ebia na ye ni pace. Especially ewo school mu. Enkwade ewo class ho nyina. Wo mu nyina nya the same pace. Obi ade sua be ye hurry. Obi beti asama sentem. Obi nso de be delay. Ni nyina no, don't be too quick to judge yourself. Wode wuti awu. Wode wabon. Wode do ye hwe anyeye. Wode bibi papa bi anu mu. No, don't be too quick. Sometimes womo rush kura ye nema no, they don't produce good results. Until let everybody operate at onwani pace. Ene eye ne style ede results ebeba. And don't be too quick to reject people. If that sometimes because we are too quick to reject any pentino, ema yeto and ema papa egu. Eto de bia
Obi oho a ye hwe ne physical beauty na ye de na ye bibi, but we don't look for ade a ewo nipa no mu de nipa no betumi aye ye nhwe eno ye hwe nipa no ne physical beauty ana appearance a original hono eno ma ye hwere yadepa. Sometimes ahofe be dadao, sometimes enema bi betumi adadao ama wa ye den wa make a wrong choice, wa make a wrong decision ene nia ekeka ho enti uye obatan anope. The message ene say don't be too quick to judge. O manu menyim menka nkyira wo bada se wo de wutie wu wo de wabon ye do ye hye enye enka bi da uye obatan a obia woni pace, obia woni style a wo de ye nema ade ba kono a wo de ma obia esono sade a obeye enya ne results, wo de ma ofofro a esono sade a obeye e de enya ne results. Eno ne the most important thing, the end product no eno ne ade a ehia enti no anope. The message for you ne say don't be too quick to predict who is going to be great in your family, who is going to be great in your business, who is going to be great among your children. Anope say wotena se now your analysis a enkwada etesa nyina eto de bia wo mo no ebeye yie echen wona ye hoahoa wo mo say we mu na yesei we mu na yesei obi wo ho a na de ye no osom mirika gidi na wakopem opema ontimi nkona nimu biem na nia oye slow no oye slow thinker no na ne thinking mu no otumi ye strategic etumi ko endi anope. The message ne say the stone the builders rejected no has become the chief cornerstone. So don't be too quick to reject those who start poorly. Don't be too quick to judge those who don't do well. Don't be too quick to predict who is going to be great in your house. If you say ubia ni ho a onim adechiemu asem enti no ebo na abantofo etotwene ye no dakoro ebeba beye edan no niti twiaso ebo. This is the word of God. Anope ebetimi aboa ama wosua bibi ede afirimu. Yaka no sa awie no anope ebeda wase na yasan ama wakwaba. Ade Akye Abia, ade bi akye a emunsem ena yede ema wo enenso kakra ye kɔ yanim ewo adechiemu nsem dwumadie eso baabi a yadri no yebehwe ene sen na ewiemu ebesi aye ede amayen ewo ha enom ebre aso se yefa weather report anopai. Sompa FM. Yes, I'm Owoahene Sompa 101.1 FM so enie. Ene eye yawada. Ene eye 17th July 2025. Weather report enie. Yegusua ye kai wo sade yedike abo wa mane dada no. Yenim ye se. Weather report a yede bai eye insusuye oboni beka se ye predictions. Ena ya predict ye based on the movement of the weather no ena ya yes our prediction we ede emau na yedika nso aka kire say bosome July edikosi bosome August emu no anopa no ewiemu beye nwunu anwumere no ewiemu beye nwunu enti ya na ya hwe se uyo obi a untumi awa na wahwe wahosiesie eye na atumi aboawo maka no awie no yenhwe ene weather report wa ewo eja eso anope so yebekoso na yahunu eye ewiemu a ebeye bosu yebehu bibi a tese eye wisie no ewo yakwan eso enenti se upie ehemade akye enkanka wo mo a okwa afuo mu ntem no se wusi kwan so na okwa ubehu se unhunu wanim tenten so eye ebono a asie no ena ema eba ne saa nti ebehunu mist and fog patches ewo Ghana anafo fomu ha enkanka wo mo behunu kese pa no eye wona owo empoano
baabi a emmepo ne kwaye ewo no wom na ebehunu no saa ewo ho enom afei yeba yetakwa mu ha yebehu saa eye bosu a ewo wiem anase mist patches no ebi ewo ho na the thickness of it no ebeye 60% ewo ho ye hwe animu se ene animu by no yebehunu a slight rain yebehu nsuo kakra bi a ebetumi aguguo ewo ho enom ye temperature no begina anopai 23 degrees Celsius na animu by no apagya de akọ 28 degrees Celsius ebio no yenkai wo se ni ayaka nyina ye ensusuye se uridi the weather radar no a ni ye fa efirimu ne ye kire ye nie but depending on sedia emframa ene ewiem adane no esi ekro no eno ebetimi amana sesa enti no wo bibia wo beye se wo nante awiem na ebe haw ana se osuo se wo bribi na ebe haw a wo betimi akora ne nyina fi se osuo no betimi afumu aba amanso a na kire se eno ano no ubibia no eda ye kama ede emau enti anopai weather report a yede ba ye nie yeda ye ho aba ye ba ye beko ene ewo abakosem emu kosemu ni ye mfinhye dusia enkono 69 years edano na 17 July 1956 saada no Ghana eko abato na yemfre ye Ghana na idin ede Gold Coast a ene eye Ghana ye kokoto emrahye mu aba na saa emrahye bedwa aba okoto ye no Kwame Nkrumah amanyoku CPP wo mo ne di nkunim ewo eye abato no emu na wo munya emma no aduoson emienu ewo emma oha ene enan mu 72 seat ena omunya free 104 seat no abato a okoto ye sa abato no a yeto ye ma CPP enya majority no eno ka ho bi ene ma wo mutumi a utimi gina so se afei de baabi a yeduru no yete ye ho ede afiri obronyini amamre na amamuo eho sabre no na wadi kan ato ababa ko a eye plebiscite abato bi e frɛ no plebiscite eno no emu no na eho ena British Togoland for ejetomo eye wo madwen se wo mo beba beka Ghana ho ene present day voter region no wo mo ye wo madwen se wo beba beka Ghana ho eno ma owura Kwame Nkrumah ni mu yedu a utumi ede pere eye dodo anase fa hodie efiri obronyini ensem na eno ne didi so a ema eye nafe na edi yanim bosome miensa da na etoso nsia no Ghana ebeye abibiman atoye efamu ha oman ya odi kan a onya na fa hodie efiri obroni ensem enti enenso ene wo abakosem no dia yinyaaye ede ebrewo enie Ade Akye Abia yeguso a yekọ yanim baabi a yedri yenhwe kwan so jojo na yewi a yatoa so ede akọ yanim ene ewo yakwan so no sede anopa bia yebo nka ye no ma yemfa eye speedy recovery ema Tarkwa nsayem municipal director ohwe road safety so oto ye nkra se ontiapo ono na anopa bia oma ye road safety ho adesua na ontiapo nti na nsan ye ntenenka nyame ya adom na ne hoto no a ye besan atenenka biem na etrente ya yenya achesoa enti no baabi a yedri yenhwe enenso de na beboa yama yakwanso aye jojo ene yakwanso ebeye jojo no yede yani isi wona ote moto eso na yasra say don't rush to the grave, drive safe, arrive alive enti sa no pay ote moto so a entu mirika nkokun ho hwese wo beko na waba asundwe emu otena moto no so a
hwese moto no obehye helmet ewo moto no so emfa nipa mmoro baako afei se o kwa bomoden se obehye wanim ehunu se cars ewo wanim na obesan car ho so a obema cars no so ehunu se o pese usan wo mo eho eno beboawo ama wakwan so aye jojo wakọ na waba na afi yasre na yaka bio se anopai sa oti moto so a hwese obeso so nkane a ewo ho na wo nama obi ehunu se moto na ebei usika akwan no so a ewo se woye ahweyie ewo ho enom kwan no so ahweyie ene kwan no so adeye no eye wo wasede se obehwe yie wohwe yie na obi hwe yie a ene na bema ekwan no so adwo and they don't rush to the grave empre enkoku ho mo amote moto so no anopai mo de enie yede mo nyina ase and at this point abusanfo yebeye ahomboa na yede anopa eye nonsia kase ebo no yede abrew baabi bia owo bia yebesere se obekoso na watwen ye yekoba enkomo bebre ewo akire a yede ebebrew na kaise yeduru eye Ghana today no eso a said ya Ghana tie edema enne ubetimi akire wadwen ewo eho 0260196062 na wabo ewrem ama bibia aye kama one cedi a ededa fuel liter baako bia so no enora ena ehya ase ewo ho enom anopen so aban bo amane through Ministry of Education no wo mo say a teacher for social licensure exams no nyame ya adoma 30th August was say itwa sa exams no mu ede efiri a teacher for eso ewo ho enom eno nso ye ensem baako a ebetumi aboa ama nkitahodie ene anamontuo ni nyina atumi akoso ewo teacher dwuma no mu ama bibia aye kama na eno na eye Edu Watch womu Penny Odano Executive Director Yura Kofi Asare ede ababetu dwa say abolishing teacher licensure exams will be a disaster eno ene dia ono so dia tudwa yemfa kase ebono na yemra yeba enkomo pii ewo akire. Good morning. Onuntimbi epue opue ya wampue ni kwawo odi enije ni nkwansha abrabo mu afutu nyamsumu ani daso ede enije abro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV Yabo Sompa ba ebe sunima Fawa fide no to Sompa Fato Sompa TV Na ya wani pama o Na unu huarada Efisa gudie munsemo ubenya Abera bomu munsemo ubenya Nyamsungu nsem ubenya Anijie munsem ubenya Enyumpana kakuma ubenya Yamaimu amanyosem ubenya Osumpa dibra ubenya Ubenya ninina ubenya Sompa TV Yabana papini suo Sompa die Ema kefia pa This is Sompa. Dear waguo no enua na witwa. Dear waguo no enua na witwa. Sompa. 101.1 FM. Anopano nsia enya bo
Kotonima boso mene de atoso de dunanso enenne yuguso a ede Sompa pa no ene esom wo chirichiri ne abenche mu Sompa 106.5 FM enkran na nakojoje si no si abremu kase ebo ena ne bra so no babia wo bia tamu chuku na yemfansam no ensom wo adanse hu ne mapa na nakojoje si company limited woni na eton de odi hyase de odi bewie ne ebetimi ama wadam wasomadwo wo no na nakojoje si company limited na eton enti enye nwanwa se Central Steel for abona baso se wo free to adanse hu ne ma ehon ntechima na obia nso meto ade wo ho enwie nkonkonya asamoda anopai wono na aboya bombelete na yebesom wo eye secured ena eba wo nchen enam secure sanitary pad nti ene ahoteta mu a wasi unyinta so nko ade na abu nsabosomi bia eno ena wose wodi siesie wo ho na aboa ama infection ahodo ama wo nchen eno achi ama wo nkomodie ayede wahemfi nso ache se amantanche no agi baabia wo Ghana ha na ye Ghana ha nso na ye no ne bo nso efo anopai ensam ni twa na ho firi Sompa fie 106.5 FM nkranya enam ne nuanom Sompa tituru Kumasi Asantemantam Asantema Acheampong Sompa 93.1 ehwada braka sabre kro na Asantema mu ayiko 100.9 so oje e de ama Asanteman efiri ho a eduru bono mantam e Sompa 98.9 eno eyalaji be kwa na bro sanum night market ho wo mo so to apete ama hafofo nyina nya so mfa so eno achi no ye wo Sompa 101.3 edoma ahenkro sada ena ye wo Sompa 106.1 FM eno ye tachi my bro champion du akwa Sompa 90.7 ye nkransa bono east mantam na wonu nyina ebutu eto apete kofafra wano no ho a ato mantam no eye Sompa 101.1 Tarkwa Mountain so Sompa 103.3 ewo Takra de Adamfo pa radio France abrochimam Paris woto pete ema obia nso nye so mfa so enemu ngoma no so no eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra wadwen kire won kanto so yehia wo ho ena YouTube ne Sompa FM live decoder no so okwa ba FM stations akese no wo no Sompa ye ginamu denden sa franka ehu papa no eno achi app ahodo no nyina so obo Sompa na wonsa ekan anopai ensama asoa ye de toa no bi enese posi sadom na nya nipa ba nu pa achi aso e wato e mantamu na wo mudwumadi a wo mudi ni se wo ye galance task force aban na yi wo mu se wo no moboa ene emra ede wo mu chiwo abedweku a womo ehwa pomuden eso wo mrasebedwam atu na mo bi akopie mu ewo miaya hodo bi ye heba nure bi na ensem a womo de atu dwa no ye de mu nchimu ebrem adwumayefo ase de be na womo daache ebe ye nika na wo nkokurakura hwerehwere wone wadwuma wura no montam sene tepanimpa akasa de afa ho owura obi amoa ene de atu dwa se brewie du se Ghana yebetimi ama niema mu ago said ye be ya wo mu hia emra echichire oman no wo de aka wo mu abra ho no wo mu ehye na yetu sa na mo no emfoni bi ni na momonten ewa akwatia ne na afa se wo ba kunani a na ne kunu ne yewura NS yakumi wono na eba abegina wosona na mu na sonoma e de atodwa se no kure bi anim ensem ni bi eka ho ena anope ye de ni nyina eso mo se ye kase ebo a edikan midin di ajoa asare anopai mene triple A mine Acheampong apamodada menkwansa afe ensem no ni brodoncho yentesimu emfamao posi sadoma wono ato emantamu woma ye adwuma so no service integrity no womo aya ma ye adwuma papa na nsem bi enenam titru ene galamse size ahodo ene wono ma edi gold hudwa emra ne kire se gold hudwa no bedi a baabi e se fapa e gold board for wono ma boboa no ene ntimampane John Mahama ye wura baabi o ne ma ye etoso mienu no na ni abre pa se gadamse kono wobekon na wakon asiase enam saye so ama wache task force wa wo namu good board task force
a wo mo ye adwuma se wo betimi atwa abaahwe ano na no na to ya mantam mo post sadom no wo mo akwa akonya nipa baanu pa echi wo mo afa won ho se wo mo ye gold board task force ekura electric shock yi bi udi agura ye de akeka wama wakiki enu achi no pepper spray de na no ma me ha akunsin ko yi bie enu nso bi hye won mo ho wo mo san kura handcuff a edi adanse se wo mo kasra adom no ho na wafa won ho to say de wo mo ya bambofo na won mo ayenya won pa echi so yi foster the lord wadi mfinhye aduanan na prince wovi edi mfinhye aduasa enwotwe na posifo kokoso wo mu na sade na emu nsamote no wo mo hwehwe won ho toto won ho sa nema wo mu nyai esanya 500 Ghana cedis esan de free won mo botomu a waye won ho se wo ye task force nenso enye no kure sa abra ma no gusu edie won mo gusu yo wo mo ho nkrata sa de chie ya Tarkwa circuit court won do mo kwa kugina mranim na wo mo ne Ghana mra ne a egu ho a esesembo nwoma asa mo wire enim nenso ye pagagina ho na be hu se mo wire tetemu no one no akokon na say wo mutimi di mra no so de ene wo mo ho so nsa abroba wo fo ho akwa akodi na emom emra ne di won so a say tie bia Ghana mra no a enya wo na mo ayemobo no ebedi wo mo na sie mu tie Sompa ka ye ni di akire na water kwan so de Sompa 101.1 Owoahene Acheampong ne dom DJ Kemo wo mo de wani nso bedi akire pa de ebesi bia no efie ha ene de besomo Yetwa ensem no eso dwemteni ya woda abedwoku a wo mo na sharpum din ensem so wo maimra sebedwem eye Dr. Market na wani na wode atudwa ya wo chim se committee no wo mariata so pa ene wo mahunu se na nsem ntem nyumaku ahodo bebrenu a wo honom a wo mo edi abibidro esa wo manfo yade ye so mfaso no die bebre enti wo mo komra sebedwem a wo mo ebehwe se wo mo di statement bi kura bekwa koto ho na ekwan a committee no so behwe no waka bi na nkasa nyumaku ahodo ya hyeda ama wo mo kwan na yasososo wo mo nuro no ahye abefo kwan so na etimi aboa ma omamu nso enyuma ahodo ya nipa bi no mo apagapagya no etimi akonkan wo se enyarewa bi etise HIV yade yi esei na eyade anansemu ntemu ebeto edwa se HIV de no manfo adwene ye omo se eho aduro eni ho nanso nansemu ntemu ya koa aduro yi eba ye product no wo mu ahunu se yade a ebo adwuma manfo so edi eho adanse enti abedwakuo no etu anamon ekọ wo mu factory ho ewo efifi mantemu kohwe sede wo mu esifa eye wo mu niema ho na wo mu ko no Dr. Market echiemu se eye no kore de wo mahunu kura so wo mu bu pii enti no wo mu ebehye na wo mu de hyehye kiti na ebegu akwan mu etimi aba na aboa ama enuro no kura no ye de afa mfidipamu aso ahwese aso HIV yade no ebetimi aso ano a wo matu anamon no e de afiri ho. This is the task before us. Yes, the health committee that represents the people and speak for the people. We have to start before us. I believe they have done a lot to the FDA, to the standard board, gotten the product, standardization of the product. Noguchi has been mentioned, Mampo has been mentioned. It means that practically all those that matter have been approached. And yet, there is something that's left in terms of progress. We should, as a select committee, try to find an antidote or assist find an antidote to this problem that exists. Abusia eni ekotie ye eye Dr. Market na wani wono ene ye dwemtreni Emma Health Committee no ewo omei emra shebedwem enu achi Professor Samuel Atodankan ya ono ye panyinipa Wadakwa Research and Manufacturing Limited company no ano a wono na so ye ena committee yi ede wo mani ekobompen no wono so echiremu ese ebrewie dru se wo mu hunu sesebe enye abrofo nuro no nko a ena ebetimi age omanfo afiri wo mo yade hu na ensem ahodo a wode tu dwa no yentie bi. A lot of money has gone into it, but there has not been any single support from anywhere since 20 years. So when we got the 80% from Noguchi, that was 12 hours we were able to get 80% efficacy. I thought that was the time Ghana was going to applaud, that hey, look, we are heading somewhere.
but I was targeted. Hey. As I say, hey, stop him. What did he say? I was saying, I'm not saying anything. I've come up with something. Let us subject it to proper scientific analysis. That is all that I'm saying. We Professor Samuel Atodankan wono executive president Emakwa Research and Manufacturing Company. Yefri kwa research fuwa yanko penia wono ne da Social Security and National Insurance Trust. Yetwa wo muti afre wo mo senete. Yewra kwasi afre banni. Wono ene kasai na wo kasa de kire adwumawurafo ene efe adwumayefo se wone wadwumayefo no enkambo mu pa sa de beyo na bosumi bia ntente ho nkakrakra wono motete efiri wo makatua so na adwumawura nso de bia so ato sa de beyo na da kyan kwama bia no oduru wo nkakora bom na wadi mfinsia aduosia de kura wakwa ahomegye mu no ubenya bibi ede wo ho akwatwere no breku a wo kwa akwatena fie na wadwendwena wo ho na eno ena yewura afre banni ede to so se enya duru ne ti asabi ayesa hwenemunwi se beyo na dwumani bepene amayate no de akwakoto na adwumawura nso ede bi besoso no na ada ne boache bidin na wobesra ada se saafo enyina enkamom esanse benu suma na emia eba ne sanso a daache no wonum nkokurakura hwirehwire na ebeya akono eno enjina senete wo ho na abiribia wo bodawuro nemom enye se bia obisika na wo mope ede awasa wonsire mu entira. How come when somebody goes for his or her PF, they get some lump sum payments that are significant, that is satisfying to them? How come people will say Senate is not paying enough, but for that one they are comfortable? And you hit the nail right on the head. When you have a system that caters for you as an insurance scheme, it's slightly different. But in doing so as well, I'm happy to say that SNET gives some of the best payments globally in terms of the percentage that we assure for the Ghanaian worker. For SNET, you can actually, if you meet all the various criteria, you can be assured of about 60% of the basic fee that you used to get based on the average computations that we do. That's one of the highest globally. Yewra kwasi afre banni wono ene director general edema senate adwumakuo no wono ene ne sompanse ntwerofo ebonkomoyi. Yet also Ghana Legal Information Institute womo ene kasei womo echiremu ese o my Ghana baby ayedrui na sabi nipa binum a womo epe access ede ama mra ye de ye adwuma wo ha no womu nye ho akwakwa ye den no esese ye hye na ye ma information eye more accessible ede ma wo manfo nyina na wo say information de se wo bi epese wo hunu de mra no eka efa na brabo ho a enkenya de bi ye chenchene a twan saa enti sanko man ne kura ye nya bibi te se National Digital Law Portal bi a se obi nti mra bi ase se efa na ware ho se efa na dwuma ho se efa ne nkita hudi ahodo ho anamo bi a watu business bi a wabie ya wonya ya nko be hunu de mra no eka na wankwankoto ensohwem no eho akwakoye den enti yenya bibi a tese sa law portal no krapa ya fa befo kwan so enyese bi a wo call office bi ansa na wakonya sa de kun no na emomu tena wo internet ho kra ye benya portal bi a wo bi a wo betimi anya access to information bi a wo pa anke no ebetimi aboa pa na eye workshops runku bi a empenifo ede hyehyɛ so no na founder ya oda Ghana Legal Information Institute ano ora osai bonsu amoa ede sa ensemi ekotuja. All these institutions are aimed at making the law accessible free of charge to the average person. It is said that ignorance of the law is no excuse. If the average person doesn't have access to the law, would it be fair for you to judge him that he's ignorant of the law? And indeed, it's helpful for a democratic society or for any society. If you want to do business, if you want to ply or trade, if you want to encourage investors, if you want to promote rule of law, all these things can only happen if people have access to legal information. Wey aye ora osebo nso amu obi amu ano no na wode ne nsem etuja no.
Yanto aso na fe yenwura wasonko kuruku amanyuku wonu maboboa no. Na no ablekuma north abai wo mokoto wewie awurabena oben wodi nkunim no. Enkomo pi ne fifiri akire na otie binom ano titru no so no ma. Omsaane akwatia ombeba abetuyen. Yanso ye bayire wo mo sade wo mo yire Christ ebo na senuamu no. Na emu no emfoni bia asase ne na momonten ewa akwatia ne na afa. Se yewura NS yakumi a wonya ne ba bi koye no. Wokunani a otikuna kacha so eye ne doyire. Mebi sukumi onna wo mahu se ne mfoni ne namti jama onna eba behye ni kuna nan. Ne no na sonomba wono wo my guy na mutitru ene akwatia ne na afa. Wo mo de nsantwerofo nchi amudie ahyehye so aka asem ya masompa afabie. Se mo na mo ka eye sompa papa na mo de so madasa. Mommo so na timamufo ente na obi a na adwuma aye ne kesene no wankwa ankwaje de ne nam monten no enni. Emfoni a yetwa go ni nyina no AI intelligence eye entunhyemu ebinom na ahyada fa nyansakwan eyo saade no na we kratai pani a won etua amanyoko na no ewo akwatia fa ho yewura Jeff Kunadu Ado won na de ne nsa ehye ase na ni nyina echi no wodan ma atwerɛtwerɛfo a wo amanyoko num yewura Kofi Osei agei se wono nkɔkenkan enkyera mansan na sompa nso mfa bi ema na tiefo na sade secretary NPP akwatia Kofi Osei agei de tu dwane bi nie make gina wa figure so a campaign esisudia say ye okunafo no on kaba ungina baby anka say niki say obesini kuna na ye nipa bonefo bi na omu searchre ana omu ma okunafo no entrance insuni kuno anka asem say esia ke abotre ne akumapa and the resolve this issue. You see obi bit me gina as it has been a precedent for some time now of Fed Dangbe West MP ni kunu wu ye ne yere ni besi na name o hwe ayawa so the late Boache Chemanteja Kofimu, the Yere Lydia Lassa Bissina Nemo, na Ophelia A.M. Fantimai, Nikunu Yeno, the Yere Bissina Nemo. Inti ayet track record binti, Ubia Felisa, Ebanesa, as a Sesania Yeno, meet Mijina, Ophidi Swaka, Tre, Dana Funina, and the Antipetita Funina say, he has never expressed any interest in the city. Inti Ubia Hunsa Fly and Biano, a young Kofubi and the Searcher no Koyes Adiano. Robane de uni interest dia akwatia constituency eno twotwofo edema wosona manyoku no ewa akwatia yewura Kofi Agye Osei ena ekyerɛkyerɛ mu se uhu se mfoni bi ne namsa no kure bi ne onse bi asipɛndeɛ nanso eno nkyerɛ se ya amamra eda hɔ anka yewura dwonkuma firi mu no wo mo de ne yere ena ebɛhyɛ hɔ nti so uhu mfoni bi se oba ku nani no ne mfoni ne nam a eyo binom na ahyɛda epese ye yira mo adwene ntira emfiri so no Aban krachi panyini ewa hafo no Southwest Mensinu emu en wodi adesrede eto ehemfo a ewo empotem ho se wo mommoa no na wo mu enyansase a wo mbetimi ede empuntunwuma aba empotem ho wo si emfihia nan a yedi yanimu wo ma wiata so pa plans ne dɔso na mmom no wo mbeye niema we nyina yesi school adan yesi ayaresabia ne niema bi etete sa no a wo mu ebehia nsase Owura Abubakar Sadiq wono ena ye DC ewo mpotem ho de nsem we nyina to dwa wabra wo bo anamon na wokopie mu ewo hemfo bi na so ewo mankraso ne wioso na nanom atrankonwa na wode atu dwa se mankranso community no enche wo mo ba beye ultramodern market edwa kese soronko pa e de ama wo mo ene bus terminals ahodu ebetimi aboa ama kobedie hu nsem so etimi akonkan nsem wode tu dwa ne bi ene atwe egu nhuma so yi nti ene amegyina ha yi so na mesre because we mpuntuo no so mampeni de ba ya na ade ba ko a esikwan kakra nsasesem because yenim se assembly yeni asase ne ya ayemfodia mmramu no asase ya ayemfodia se o mampeni anase bia DC person ye bibi kwa na no amo asase a untimi nyedai untimi enye ti mesre ade se de ba ko amede tu na nanu anim no se mesre se yensase no ebia yede ade betum anim se bia o mampeni pese ya ade we e wo hanama na matima boae na yeso ensatimi aka asase ena amagina yegina ha yeso de me emaye enko ensama no kre o mampeni hihye no ne common fan ode baaye no o ye se chichemu wum o kire ne enfasika ne yede Eni ekotie ye ayonunyanfo Abubakar Sadiq wono na ADC ewa hafo no Southwest enu achi na nakwesi dro ya wono eye kontihene ewo mankranso na nanomatra nkonyanso
ede ensem kakra bi episo yes yam besa de ni bio hwe enu abubaka oyakora enu ni dada ne nto abomu no na na obeka osese nyame bom na minya konwa no a beye mankranso ye yes waton ne ho amakro no nya ahemfie ha nti sabi waton ho amakro no mane de na bedu ahemfie na yes kro no nya ayren betanic enemo tantan ekosu kuma mi ka che ni se emma bio ka ya ko ne ye bo ho ati enu abu ni se oma asem na obeka na ahemfie ha no omfa ne trasa omfa no den ya me pesa me ka che ni se bibi to no so ma oma ne na ntinti ha na asase sem no kan ye efa dwa no ka ye tumi sesi a ke be su tumi sesi wei eye nana kwesi duro wono ena ye kontihene ewo mankranso na no atrankonwa ene ka hunu se enambaba so na botache wotimi twasu na odura suja anopai ensem a yayire ye ho a ye kwa ho ntintine bi ma wi nyina no na ase bi wo ho a na de amana na kwadwogesi company limited ekoba jesi sempremo wona kase ne ye ne de anopai adanse ho ne ma papa ene wode aso ya sene entime kanfo amawo se opese onye baabi di utiri turu wasomju wo no enye baabia na ye to adanse ho ne ma baabi kura usi dan no a wuntimi nwie nyame ampata no waton na mono abofo kwan so baabi nso usi wie a wodam kura na kakai bi echew nenso nana kwadwogesi wo de usi a utimi wie emfa ho ne se de odwetireti na usi kate na wodan so a wo ho eto papa enso beto mframa befa wo wia bebo na edaso tim die tim na nana kwadwogesi se ye nchense de bodan so iron rods ana cement ebia na hia ceiling botwem nom eni ceiling nankasa plywood no enye na wo ne nchen penti ni nadoa nyina no wono na eton enti de ode hya ase ene de ade bewie no ya na wahwe na kira kwan wono nso ho wa yasemframa baabia wo ho enti menim baabia wo sese mantankura wo mu hwe na kwadwogesi company limited a kira kwan na otutu ani na ahwe na wo ya bre ne hwehwe mu a fre 0204 355 040 0204 355 040 na wone na kwadwogesi company limited ni nkomo na fe wonsunya adanse ho ne ma papa na ne nokuredie ne nadwuma so na wo bonti no Central Steel for abona baso se ye kan wo bia woton adanse ho ne ma na odi nokura eyo wonoa enti achede ede ma no ne de esen o man ya yetimoi anopai why secured esanse kase a eba no enye de ye twetwe firi nkwanche ne bia we ye domo su kokosi ase ene ye de atoawo enti se wo kan mu asem a ya na wotime kane akokoduro so eno nti na secure sanitary pad so ekan ye ho no wo se ababa a wasi unyinti aso no enkonkofa hotetem bia keke enkomo enwie ma ebro nkonkogu ahemfi anasa wonkomo so eba sa wonkomodi den papa na secure ya mekan Ghana ha ya na ye no wahwe abibifo titu ne Ghana fo se de yensabuotie na emu infections ahodo a yebu yensa yetime fa ho enya ene emu sebi o de epu anu mo yetime baba ho eka ho anopai uhia secure sanitary pad eno ne taba no wowa afi pe koten esa asem ena maintenance wo mu a ebo ho de ntibro bia ntime ngu na kampese asa ahemfie no eba ne sa no nananom ba so obedi asem a wodi asempa na wodi asentene ne nso wodi nso a wotimi dika so enti an wa hye ne nso saa mama excellence cosmetics wona na akofa ne dudum e wa asantema mu enti hwehwe no na wonso jodie adum pizza te ho ana se kane asempa pharmacy dadem ne le mu ho a kwada so estate taxi rank ho 0243862158 yana one wo makasa na fe wanya hote tampapa ebeboa wo na bosome no so na hu se ye frɛ bibi ene dane etaba aso a uhia de ye frɛ ne secure sanitary pad na enyo ono nko ene ne ye nama no pɛi anopai Herbal Center Dr. Time da suni o po wase wa bankran poku ase mayira enti we yare bi e da so no fa bedan no na wo bete ne te wase stroke kura de emfa na fichiri stroke emubuye yade ya abeja so am wa kampamu yi wontimi nsore wontimi nante wontimi ntenase tesi an wo wakoye se be burden e de amu abusuafo de ya me pa chow Dr. Time da so se brana stroke de enya de se osuro fere no kura
diabetes na tete wo hypertension wo kidney no failure ha no entimi ma wapomden ho nsɛm enkonkan oba ne bema wo ho asɛm akwakoye boache bidi enokra de wo se enkasa bra wo wia na fe wa ba no wa beda doctor ase malaria typhoid ne yare wa hudu obia no me pacho me dima for herbal center e na efre wei enkran poku asema yira no wo udu kumasi agogo nso a wo mani aban school no e na edin hwanimu number no ye 0244 774282 0244 774282 and 0500 7272215 medima for herbal center eno no na ye no mo te ne atimi di Hajia special local foods ama no akoye square na time herbal mixture malaria na etete wo atiri di ya de bia beda sore no na honam nyina ye wo ya asede ye du nipadua no aye bibia nadwo no me pacho time herbal mixture ne kanfo edi ama wo honam yawo ene se wuntumi enidie fever abeche wato honom na waye mredie time herbal mixture onya bi na odi si wudan mu a wona yare ye to nkwanta mapai ba bia ye tonto nuro bia herbal ene nationwide shops ahodo ni mu nyina no me pacho obenya time herbal mixture ato mo amope no dodo atu no mo be fra 0244 417669 0244 417669 wo madaroma ye dane ye ho kakra bi ye ba kase ye bone ye beto aso 101.1 FM. Dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Say me feel London, echo US. Eh, na no crowd who crowd from me ba mania. Na papa mo what to say? Awurade aduma habako. Na ko jejesi. Echo ba sempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Echo ba, me si wo ba aduma kra sre kane no a. Na wo dro US won so manfo bo ndin sa na. Eh, papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam de. Obia se nana kojejesi company limited na matese wo bie depo kesie bi e wakasoa e ho na wo bia koto adansi ho niema na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre mono no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensemua ene obi en foforo yawo. Ba ku obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokua se nkran ha. Obi ase na na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just say the board dance ro. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wudu kuka mu a, wo de kodwa free. Akra we Kaswa Depo, any pokrasi de Anokra Tonchaya, was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from, was some beer depo Cassianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra Danchaya, a Biswa Magazine Road, head office no, were beer depo Cassianso, our Dientum, a Joshua Accra Road, from a son opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a month room. Numbers of man for the friend 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primono. Era, me pacho brana me sha dia wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me sha ya me kan se yi ba kwin. Ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me sha esia jimi ni me fie fo enya dia ba ko ebeso yen. We dia udi se ofa ni nyina. Time heba me sha me ka se me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o, dia nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum Kweku minim se wa ye hye me kra man nane
Now, so Ebony show one and Basso. Malihon Sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom will then it's not on, but don't as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Accra. And you won't hear. Passing this a Gumikaimi. A Hana do one aircraw. Hey, and this Accra and put away the moon. And yet the Muampa. The said ye, a Duchem Atlantic International University, America Memu, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send between 1 and 8 years canon. Connection and shut down Koye, na Sakakra. To say what Peggy Mama, what you have them. Connection, what you about the crow? Stroke on so dear, what found small. Just say, I did you who any dear Siano. Yari B.I. Tatia, our Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari B.I. Kumasi say, oh, opposite government school. And then Krahanso, Obepim, our Pokuase, Maira Kwanoso. For a doctor, 0244 774 282. And 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Wudima for Newa. Sompa TV, Emma Akyeampong. Asam no an wakano, Sompa TV. Ene ne FM ema katua papa ampa na utie bi nso a onso nya katua pa ne bi ma yenko wie kase no ewa amanone na US mansoafo ambassador is our Israel Mike Hukabi ena anopei watete bi dia ba bonten na ne nsem odi atodwa ne se Westland ho anasa West Bank ho awere ho sem bi si pa bi bi atwamanche bia abamu abi a wadi mfinhia du no ai ne se Musalet se fola wuti nananum wonsedo na nye wono nko wone na afo bi ana wo mo ho egoro sa abre no na se wo US ni ba Florida en wo firi nanso bra abra hosam ni siye no e kama ye se e Israel ne Gaza ntokwa ye mu na wono kwaji bi no mkra firi wo mo nsemu a na America ni ba waka ho na sa asemi atwetwe aso pa ma eje egu America fo chem no enya asam ketwa e wa abamu ano ni wo ho enam saye so e ma US ambassador to Israel ena wo kasa se wo se hwehwemu mapa etimi eye adwuma e wa abamu ano ni wo e ho na eno ena nam so ama timamufo bi nso e kasa titru ene amanyoku a wo so America mamu ho a democratic fo no wo mo e wo position se se chese no kwasem ni edu ba bi a na e kama ye se wo mudwumadie na ayesa de sama ne tamfo nsuom sa ankane dan de wo hu ne sakwa ne tene nanso ekofa ne mfikira na fe wo twaache ano enti sa yewura ya wo no kasa mukabi no se de wo si di ne dwuma no ase wo twa ntwanchia wo no se no wo ye wo obese evangelical ni nanso se de ne Kristo som ne tie no ya na twetwe aso pa na wo ka e de akere no se kwan a wo fa so edi ne dwuma bi no kama ye se amfani fie a nani nkɔ ho na mom ekɔ ne fie a na ya na nani bere pa ma ne kɔ ho nyina twetwe ntini de kasa ho na nso ne nyina mu no wonom de atodwa se de yoye na sa anuanom enkwa firi wo mo nsa de nam supporting ye ma se fola musalet nso ne de eba mu bi no wo mo hwehwem nkosi ase na daache a eni akire ensemi yebedi akire pa na de betodwa nyina ye de asomo na anopena na kwajoje si company limited kase no eha ene yedi si ABF na afidie no waso Sompa 106.5 FM
akra ye nam ye nkrabata hodo e wo man yi mu de de so mo no de di mu akotene a ye de to bi ne se post sadom e wato e mantam wo mo nya nipa ba nu bi pa achi aso wo mo ya ohudua buruni se Gold Ball Task Force wo ka ho enso san enye no kure abedweku a wo mo shapom din so wo maimra se bedwam de ato dwa se wo be shaboa se de be ya heba enura huduo bi no ebetimi aboatu o manfo ya de ase no wo mo ebebo hu dawuru senate penim pan so de ato dwa se ye tew senate agogo ho ne entew adwuma hurafo nso emfa bi nso so na wo mo ntua se de beye na uduru wo nkokora bomu a wo mre ahafo no southwest aban anamusini en wodi ade se de to himfo animu se wo mommoa enyansa asene mu dodo no se de be ya wo mbetimi e de ayempuntu nyuma sana mfoni bi ne nam ewa akwatia se yewura NSA akumi ne yire na eba be gina so na namu wosono ma e de asama beto abonten se nokure bi enim entu hu a botugu na ebi ka ho ena no pay ye de ne nyina esom mo a time herbal mixture enso eso yasene bi ena fe midima for herbal center akenkan for anopay midin e de adwoa asare mene triple A man ejapia apamdada ye kwasa abasesi a na ye de Ghana today atwa also Sompa 101.1 sciatica originator, sciatica paysetter, sciatica commandant, sciatica researcher. Now what's say? So we per expert e wo Ghana ha. Oh, obia wo de e bata no ho e ne brand. Ade ba ko ye 21st clinic for brand. E ye se wo mo sa sciatica yare. E na sciatica no nitty-gritty, emu details. De ye enkasa ni nompenu a eni entiri na fa woto ase fa wosirem ekosi wona se ho adwuma no eye 21st clinic na eye ho adwuma 21st clinic say won untinet ewo woto ase no a emu ye wo ya na wo na ma no wachia wo pa wo tira sia na se wachia woto no wo ye be ma de bankrofo susu se wa ye woto enkrofo susu se wa ye woto free se wo tira sia se de wo si chia no ama ye wo se because wo ye wo to no wo koye ba ye kan tire wo se wontimi ntira se for 1 month this o gina wo wonnim na obi busa se na jeje ho sa na ka se onye bibia na akofo so ho tira sia wo to no ba ko be chia na ba ko so sen ba ko enti se wo be ma bia na wa chia sa ba ka se are be me wa koye ne to ana na mo se we de ye musuo be ma wa koye ne to ade transgender for no ka hu bia na enti no bomodian se wotu asentiri na amu achia amu adane yarefo ama sense ye didian to so se wakoye wo tontina ayesa na nso ye wotu ase no ena ye wo ya wo srem na ye wo ya na wonamo a na ase hu su ye no bra 21st clinic ne mo eya yaresabia etisiatika ne de omu de agidi na nso nye no nkwa na omu sa ade ba ko ewo mu se wo fa ba bi na adwodwo se ye stroke se ye yare diabetes hypertension me se bra clinic ne ye nhwa wo eye 21st clinic say yen kran ha Tantra Hill runabout and wo mo say wo free Achimota mo and a wo kwa wo fro bepo no wo be say 21st clinic ne billboard signboard na ebo e wo won sadi so and wo free amasaman so na eba wo fro sro ho no a eno nso e wo won sabonkum so etie nyina Tantra Hill runabout eye 21st clinic Tema Roman Hill Church na chi ho Kaswa New Market Obom Road Kumasi ehwa overseas and enu achi sunyane regional hospital first gate no enu na di nhwa nimu ansa na enu achi ade ba ko nso aye nimu pa no eye tachiman GN Bank dandadan no mu enu omo wo nkranza Children's Park Tarkwa Roman Stores Tarkwa de efie kuma number 9 taxi station edu obrekum goso ena oboase for 21st clinic it was 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic still one more sciatica expert. Wow! Isaac Enterprises, yes,